enti abrochire wo fa ye sori aye koba yempa yimwe ngoma dem said bia ho no mo ade ne de bia mo koba na mo enso kura muntimi nye bibi ema wuni ho adaache ya bo wudini am ye hu se na nado ana mama even de yam ya kura se enye wo mo sika na wo de ye o wo man sika timemufo na ya kase sika enso okoye bridge ani e boje ne so Abusafo me mamo akwaba aha ay Djka Nyansapo TV Kesben TV na said munnimu no eya na toda ye kwa pro na nema be piem 3-piece pub pub yi pub bi a udru ha bibia wo pe bia on sabe ka say ye aduane wo pese wo ro ka bibia edru weekend on live band kra na kume na ena me ba ma beto opanyin kase bi wo ha me hu na che time ani ye nkwala se ye twam e wo konfa no che G roundabout ho a onhwe na ya draw some artwork bi e wo ho simple man art ono enene mababa be hia no ne se wunim na e ba cho me sad wa wura mu kakra minim so nim papa oto enya mi o ebia ne me ma bra mi wo abusia mi free mu ne mu odi o enka mema ne bia ne me Tom Redu simple ni nua panya na ona me na nam di nachi ona na odi nachi enti nka Tom ti ase asabre nko anyi chen o nko anyi oh okay Tom Redu nua pa maame ko maame ko oh okay na je se enye nchen Tom Redu nua ena ma be hia ne ha me ne no ebo nko ne papa yi o pe omu pe kumase mpuntu a ene papa yi a me ne no e kasa yi I remember the time I know the assemblyman e wo bantama that time ono ene produce dustbins e de ma kumase o ma ke maybe odibi ko konfa no che ene ade me pese me busa ne se nani so ade hunu ya wonya wa bra okofa ba bi se wo hwe so no e ya adom ana se ono ankasa ene pa ho prapra simple me mo akwaba oba ingazi amejozo na pomboko de Kristo adom ne mo mpae bo ye de nyame ase ebi anane first time obi show say ka se simple man why ne simple man yo opanyi me das sa no pe wa mo makonya ye ka se simple man de nipa atimi dini bat wo mo nnime simple man wo gi komfo no chi gi run about wo ben mu ha uduru wa bonse wa ye container bi a wa penti ni se asante kala no American colors no sa one say you would nipa bi wo ho a ewiase no ka First Corinthians 14 for was se ho ma chede no bia ne de me madom no eye soronko enti me de me kase meye no wo kase wo beye bia wo be so kwem untumi simple ma ye nipa bi a ompefi na de metima ka sion se ade bia nipa wo ye na asase we so no se nyame amfa mfiri sura ama wa ya na ne ye de no on se wo hwe mre bi atwa mu me ya na me impro nipa ne prapre kumase me tua wo moka me ya na me ye dustbins AC kumase dustbins no me ye baako 1360 dustbins ni nyina documentary ho satam o man panyin ko 4 person na me start ye satam na kofi dwuma mama part no nyina wo no wo mu nyina ya we kimitimi ye bi kura ko KMA na wo mo asoprama assemblyman chese eyade a nyame di dua memu a se asanteman tie na ye hwe na ye ka no kore na ye fa me se ye nya bibi e sombo wo asanteman mu ti ye yisume ana ye fa me di ma ye bibi wo asanteman mu a mi fi se de nyame di se me meye no ka asanteman so me die no ka betimi aye bi ene simple obi o ka no kure bia no ena no na menam kumase bon kumase yede enu krenti ebeka enukure kumase bon nukure se wo hwe back then time na wo ya assemblyman e wo bantama ene enei se de kumase asibi aya ya na say na wo se bi fa no de wo kan de tiefuo nyina akura tia ombonse tamwa na me ya assemblyman akura no na kumase untimi mfa finto pom me na me ma so jalai enani ne nyina ka wo de finto pom a ka ne ebesimu nyina ama pragatem esanse mi klini kumase ama soja lai ho enchen ho na ho afufu no kese me wo hu documentary nyina wo hwe se de na first kumase tie ene ne eyi kire wa na wo hu se nyame afam so ayi bi kese na wuntimi mfa fintu kumase because
me ya ma me contract mama part penso na me prefer swam runabout ebe twamwa fa Dr. Mensa to airport runabout ena na msa di free kejeti abe pembe kwa runabout ena gi runabout to Abrepo junction enti na wo hunu fi enti nam so ma ya di Kumasi ma subcontract ye fa nipa bi ka me ho enti Kumasi ekwan bia ye fi se eye busy no na nipa da so na ye hu de ye ya afi ye gi adwuma ni na se zoom lion na enye enti ye person de ne nke Kumasi enti sei oh na che se metiase a mo hyase ansa na zoom lion e ba me hyase be 3 years ansa na zoom lion kore ba enti enam me so na zoom lion ba e unyuma pa wo de hyase enti wa pra me ana me fa me di kan fa nipa etua wo moka wo bo hun ma to paint bronya brebia na ma paint pavement e wo Kumasi enua e wo gi ho na ma paint ho chese ma fa nipa anwea na wo even pavement ho no na ma to blash e de pra enti na exhaust no boka no kora na emfuturo bia ama a chese me ameka say Kumasi de obi e wonim simple ma bia nim say adwuma pa de ma ye bi adwuma pa de ma ye bi ama santan even kura say wonim hwe kura na wo ba 3 piece ya wo bonze say adwuma no e wo mi mu no kra enya de a afiri mi mu me bedru ha me hu ha in fact said ya hase bi clean no many ajepa buzian for na me ka wo say ye wo 3 piece pap ye wo adwuna say ope baabi ajuwani dru weekend na ope baabi adidi a aduane bi omoton bi wa oban so a na se bi a o ka wo de ba ye ho aye fi a udidi no na no so wagya wo washing bay ho na omo horo e de ama o kama pa now ye mra containers ye de ahyeta Kumasi e se wo fa baabi a kane ni efra Garden City enei Garden City no ye nhya da nhunu biem because sometimes offer Golden Tulip e ne ababe Lancaster ya enua offer baabi o timu se ye gya nua kakra ye gya forest reserve ka ba ene ni nyina no ye bu ni nyina ye de AC stores ni ade ensuo bi na da ho a ebi a ebema breeze kakra ba kroma obehu ni a feeling nsuo no na ye si bi a petrol shell bi ni ye de si so ohwe ni nyina kane no ede na na ma saa niema ni ntimi nkoso a enei saa niema na ekoso because kane mo prince no na saa niema no na wontan hunu eye no kure on se sesei o ma we ewo mu no ebia na aka no o ka no kure a o ho ahi enne no ayese fomfa ena ayese obi eye bibia ayesika no kure enti wo me ba fie na eho eye wo dia nam diska be hu a me diska ma wa na ma tweme ho ene ko keme nso a keme betima ka twa se oh ye di hu dwuma ye nam kwa so kura ye ko ho wono wawie ne de ye wie ho enti nya de a de nipa no ye no onim de o ya ansa no wo ye okay wadi kan ahu obi awie enti de ani ye hye da kwotro ho remove ba ho ahoni no ma se ja ni nyina no e azan na kulibili se me na me di citation ba Kumasi enso me ko keme no ye de me kwoto sports na asamwaja akura me ni no wo mai no mpe no kure wa wo betima ya de no ye fa mawo because adwuma na me ye no me yo no nim se wo de sa citation na yi ni hye me nsa me perform chain no amwa bagina ni monyam kure we no so ye mpe nsa enti na ama oman ni te de te no ye pe obada ben sa wo fira busua be hwa naniw a wo beji aboso mi panyini kura ma anye wa kura na wo beye enti ye beka wahye ama nimdie ni nyansa nyame de ma ye na mmurofo e de aye wo mu kura ma ne wo sori atwa tagiti se wo kohwe wo no ye nimdie no ye mpanyimfo na age aka hye ama de ase de ye ma oman no koso no ye ntumi mfa anye senye MPP NDC ena ye hwe se wei ena oboa yeska se famu enti wo meye wei na boa yeska famu to wo meye wei ena nka wo mo piki nipa se bi ye wonim de ani nyansa se ma ye adwuma kuremu a ma se nka kuro no nyesei hwe se obi no afuo da enso yes wo ya great minister ebra wo bi agi award ewo afuyom a wo no na ese ye no kwoto wo ma wonim ekwan fa so aye afuo ni yakofe wo bi a se bi banki kura bi a wontu bi da na won so se kan mu kura
na yɛde we kyekyere man dabi aburokira wo hu ne sa na kwasi buroni hwe nipa na dwene wɔnhwɛ nwoma ɔhwɛ de obetima yɛ na wɔde na yɛ ɛha wobedi MPP aki wobedi NDC aki wobebɔ dawuro yɛde aba ba hwe utirim wɔn munya ya wokɔpɛ adwuma ayɛ se fa certificate bra na ne bible say nimdie ni nyansa yɛ ni nti no ɛna hwɛ de ɔma na yɛ atete enti yɛbɛsrɛ yɛ mpanyimfo Ghana fo yɛ kasa kyerɛ mo sɛ ɔman ba meme yɛ ɔman ba pa esan sɛ beti na naso na sorry otumfo wo mu nyina me yɛ dad bi kɔma wɔn wo yɛ bi kɔmenhia me yɛ bi kɔmenhia na sɛ me ka sɛ otumfo ni me wo ɛna me ɛyɛ me dɛsɛ me yɛ asantini enti me bi bia no asante kala anu nti na container na CG run about no me ka akra ma design no asante kala me ho say what design na enti ewi ase no ma de wo no enso wani di wo tum ne tu ho che sɛ me yɛ ade no na daachi me ni hɔ a me nkirima abɛtoa so yɛsɔre asabi asɔfo afa bible da bia Peter Paul ɛna wɔn kɔ so ne de yi wɔn bɛyɛ adwumadene enti ni wɔn anya saa legacy no ɛda hɔ wɔn so deɛ na woyɛ simple man me free 3 piece ya wobɔ nsanse san bɛba enti me gyina ka ɛne kumase yɛ ka ho ne di asɛm a radio yɛtimi frɛ me simple kumase yɛ fi o yɛ say wɔn because any person who timi yɛ bibi adaachi uni hɔ a ye benya bi asem bi aka ba wudin ba ya medisika a me wiya sika a me sisi ada me tototoka nya adwempa ma nkyiri ma mo ma prenso se mo nso mu hu sika ni bi ye hu bi ye de yade pa that be am ye nyina 1300 system ya sika enipa me fo mo ano mo prapra kuma se penti ya na me penti nyina me sika because me twene me man ho saa ne pese mpanyimfo no ye na wo mo nhwe wo mo wonim die ni nyansa adum babdum wo ma no ne yam piki wo mo enfo mo nwurawuram enye school nko school dia sabi o wani mo school enfa ba bi kro no ne ade bo nyame hye da boni pa ma wo bie enti no obo wiase wo se ma wie because wo di wadwe ni nyansa amawo ade enkia ma nyankopon aka twa se twitwiri wo se da bi wo di tumi na mo wi enti aburokire ho fa ye sori aye koba ye mpanyimfo ngo ma da se da bia ho no mo se ade ne da bia mo koba na mo enso kura muntimi nye bibi ema wuni ho adaachi ya bo wudini am ye hu se na nado ana mama ebi bia me ya kura se enye wo mo sika na wo de ye o wo man sika timamufo na ya kase sika enso ko ye brigade na e boje ne so wo me ntimi hu na de kura se wo man no ye wo me mom de me pa de tu me pa de e ka me nko enka MPP ni NDC no ye nya wo bia kie ye omo ntran njan ne mfo bi from la because nim de ni nyansa nyame amfa ma MPP ni NDC nko omo di omo so several years by the tie afi kura na esai ye wo nyansa hom nana ye tie ye kasa sa no ye wo nim de efie nyansa ye de anya school simple ntimi mfa nse senka ye dane KMA e de amawa me mfa se ye dane KMA e de ama simple mana enti ka de how many years na be impact okuma se basa wo de wo pa de machinyi se KMA ye mfa ya mensa for asemayo na ye hwe kumase empu na menya meyo kura no even se wo te baabi na wo to ade na honye na duru se wo mu krini na wo me banate wa me amitim dim tum se sa no man tuku am ya pra ho because se nyame ama utumi se fa ye bibia wuntumi enti no so amfa ama afiri sura wuntumi nye enti na na kwasi agema style of ruling na wani je ho na dije ho ba mani je ho because anyela nti ewiase ade bia pese ebi wo bakura wo no na se wa fa na amfa kwampa so obesei wo ho ye de ye pamo na ye beto aba won to maye na wo man no na abesiesia na ade na abayeye ade na wo mpamu nipa no won to ma wa ntidi ayi hwe wo man no ne ye ne ye enam kuro no nti simple say wa wo hwa ekwan be pa na ye be fa so akumase ebetimi afa ne ntoma pa frate se kane no
Kumasi deɛ ebetuma fa ne ntoma pa fira sɛ kane na kyerɛ sɛ yɛ pɛ yɛ ni a sɛ bi yɛdwini Kumasi ho no bebree wɔ ɛnyɛ me nko na besi dai Chastela ɛhe na no wɔ hɛ a no bɔbɔ no sɛ hwɛ asanwene so sa yɛ wɔ nipa bi wɔ Ghana ha masa nimdie ni nyansa nyame de ama wɔn mo no sɛ mpanyimfoɔ no peke saa nkurɔfoɔ no a wɔn no betuma akɔ so but we de akɔyɛ kuo unimu a we are out koraa uni MPP ayɛ out uni NDC ayɛ out uni party we mu ayɛ out ɛna me nso me nye party bia enti me yɛ ade a me nyɛ sɛ wo bɛto ama me na wo nto ma me enti na obi te baabi anya wutimi pam no no bitimi pam no sɛ wo anya ne sa wo ntumi nya de nyame se yɛ because bra Jesus Christ ko aso dem ano mo to chacha o yɛ dai wan hwɛ bɛn nso om so enti dumre bia enipa ni kwa sɛ wo ka sɛ ɛna ya sɛ me pam wo mo a wo mo nto aba no if you want pam wo mo kura no fa measures and to nhihye ɛto wo ma wo mo sɛ mo a mo ti kwan yi hu sɛ me ba na me hu even insu rubber ba ko a ɛda na me pam mo unya kasa akyerɛ no a masa wo bi de to okura wo mo ana bɛkyena abo no mamra nya adwuma ma hyehyɛ yɛ nya adwuma na kyerɛ sɛ Kumasi tete apansam nyina yɛ emra enya adwuma emra nya adwuma wo bɛkɔ na nipa obi firi baabi wa bɛtɔ adeɛ na waboa no ma ni nyina no aguo na wagya wɔkɔ sɛ zoom lion sɛ ɛsɛ wo bia wo tɔ adeɛ wo Kumasi bia baabi a wo te a wo tɔ adeɛ no yɛ ba ne behu insubot ayi kura rubber da hɔ a wo sɛ nipa ne sake wo yɛ de saa mra no ka yɛ announcement bɛ 1 week radio 4 yɛ announcement bɛ 1 week ne mra ne mu ayɛ dene ne ko nipa adwene mu a Kumasi bɛte simple yɛn hwɛ adeɛ ɛnɛ on sɛ si yɛ kyekyere ɔman a yɛhwɛ bi a bɛ 10 years ɛkɔ me yɛ kwan a ɛkwan 10 years ahead sɛ ne kwan ne besi bi ayɛ ɛnɛ yɛ kwan nyinaa asɛi Canadian na yɛyɛ no ɛnoa na still a yɛgusu a yɛnam so wogidi sɛ ɛkwan bɛn because ɛna driver for brɛ pa ɔno ɔmo didi nkɔmɔ a ɔfa kwan so bi a bɛn na wɔtwe a agye so wɔkɔ yɛ friend sɛn ɔkɔ fitting shop ne nyinaa nso no ɛfa kɛse kwan fa kɛse asɛi ne bebre na nso yɛ yɛn asantemantam Kumasi because so kɔnkran a ɛtɔ da Sunday nyina ne contractors yɛ adwuma ba Kumasi ha wo de contract bɛ ma obi so wɔnyɛ adwuma ɔsɛ aban na ntua meka no wasesa ne mfidie na ɔde kɔ ɛkwan bɛn ne yɛmfa so a saa nneɛma ne nyinaa no sɛ nka memfa ne sɛ wo yɛ panyin bi a enka wo betimi ahwɛ ama Kumasi akwan a driver for ne tememfo ho ato wo of course the entire maker say no say on say aban bia ba o ni policy okay na the ya na maker say obi wo hɔ a kwan kora ye di ama no no enye na adwuma oh okay oh enye na adwuma ba nam sika bi a ebi a party no pɛ ana party ni ba power obo ayɛ enti yɛ sɛ party no ba ɔba na adwuma a obetimi de enya ne sika enso no ontimi enye na adwuma no enye na adwuma bebre obetimi ge na ɔde amu obi na obi de amu contract ba ko bi ani pensia asampa na woken oh masa meme na me ka kyerɛ wo sɛ wo ne yɛde bɛma wa wo ɛnam sɛ meme nyɛ contractor ne ntino ɛwɔ sɛ mepɛ contractor na mede hyɛ ne nsa ɛna deɛ wode hyɛ ne nsa no so kora bi a wɔno wɔnyɛ kama saa ɔno nso bɛsɛ mpuo bi entie no ɔna sika a yɛde ma wo sɛ fa yɛ no na sika no wɔ na asa ɛno nti na ahu ne saa no enti kwan kɛseɛ ne mɛhyɛ mani ne bibia sɛ ɔyɛ no nyɛ saa na obetimi ayɛ no because matete sɛ ukoma nso afam ho a akwan ni bebre na yesi de amema ma politicians nso omo nyi kwan ebi na mekan the same thing se wo mo chema ye ho unimu a unya bi dabi omo chema ye ho ti na meka se Ghana adumra sabi adumra wa na woto waduane di wa na wo ha wo dan wa na wo fa wo ka wa de bia wa na wo dware wo bibia ye wo adumra se wo fa ho adwene enye MPP ni enye fa ho adwene because when you say wa na wo bre wa na wo hwo wa na ha wo dan enya aban bi na ma sika to aduan didi a wi su wa dwene nyame de ma wo no na fatena asase we so
atenu kwa na me wo ka no because me NDC ntumi ntome MPP ntumi ntome and I memfa wo mo ho because me to me sumenti akufo ado na ma misika enya mahama nya mama na ma misika e de ndira me bedi wachi me fa ho bai me medi wachi sai because me pesika mfiri wo ho oh enti wo man si enya adwempa adwenkan na ye sika e be kase ya wo man be kase ya enti ye nwisu sabi nyansa nimdia nyame de ma ye na wa mamrofu no bi no ye nso ye nwisu ye de wo ko magazine a wo bi betima ya de bi a ka bi kura esu a wo Ghana ni na ye nso wonyamwa because panyin nim se oboa wa da ache no wo benya ni mu nyama che no enti wo kwaso no ne ye twe wo san abibifo ye suba no wo maami wo papa wo nua wo ye kura no a wo di ade pe ba fie no ne ye ka wo he ya santi akura de etan kura wono be sori a obekwa ko ye adwuma na wo hwe wono na bra bom no wo de na no wo dwene ho enti me de meka no se o man na enkoso a ye MPP ni NDC ni de se ye nyai sa party mienu na ya mpe foforo ama na ama na wo mu mienu na se ebedi eso dia masa 2024 ekura no December 7 anhwa de ebesi nye anhwa de ebesi enye simple man na me no ebon komo kakra na simple on za wo ye adwuma tie nche meja wo na watimi ato aso enei 3 piece wono aba beje ha wo hwe ha enisuade hunu ne ene sen na apese utimi de 3 piece ekokoduro na de asem so na wo ka che obi a eduru awie bi anopa bi a wo pa aduane adi obi a ne ka hwan efi obi a wo peppies abi adi ese wo na wo ye manager wa ha eno nti bibi kakra about 3 piece yo be da so panyin gase so makwanya 3 piece ye ba bi a wo a wonim ha no se wote ha wo de be hwe ha kese minim daya nyame son papa na otumi yesa 3 piece esan se wusi ha car wash no kra no metima gaze kumasi ami hunu car wash ya eso ana ehoye neat kura se da ena wo san ba live band meme dan kwasiara wo ba nipa wunya ba bi nyina ena ye pizza shawarma chese bibia wo pe bia aduane bia nso benya bi che 3 piece ya ye ba bia kumasi metima gaze mi hu ne nse so enti dia make chairman san say say simple man ena head 3 piece na wo si ha na wo hu say Bible ka say si enyamso mpa ahunidie na wo no ahunidie no koso ya adwuma e wo 3 piece enti 3 piece die e ha asumdie nko a mo kira kwan no ye kira kwan no ye adwuna se wo free pata se ba wo besane wo sane ya wo beka wo say de wo kọ C school no enkebo bra straight wo twamba straight ya one side left ubonze bonsi ho okay in the 3 piece nya ira kwan okay simple medase eno bra unya ede ema me na mi shrap na mi so yira da se pie